Dio Honey, said he did Kaka. Opemsuo any I am not going to say you're not pay and pay. As same way about you ready. Opemsuo penny so to about any of Asaamang. By Eddie Daniel, so we said to me. Now, son, I the country I could just say, a chunk of young, we do a domino. Maybe by a business, who bet you? Until I say if you said, to be French and pencil on camera, on the count behind. Or by a don't read it. Take out project you business in a way, you so much. I just only 9 o'clock. Take a 1 cup beer with teacher. And your manager say, TT, say, who call you in? Was when he said to me, come on, test it. Inti, or he no bebano. Or banisher, or babbing in Wadia, or in Quail, for so. I would when he said to me, Inti. Now, would you kindly or no so? In the purpose of the neighbor, friend down quite, but the neighbor chairman, everyone. And I meet you for say, or Babbing was said to you. It is a Babbing your warfare said, yeah, and yet an international come at the open of Famra. And yes, I would say to me, was what going. And now, what tree or women away, and I don't from so by, and no more can say, or Babbing. I can't tell you a good story of chat. Oh, some also. And she just said, and Sabia. To be fair, a funny funnel, Mijao Momqua, or Monquay, and a Miami Mountain Day, on the corpus also. You try to sweet up, Momotias. I'm saying what I said here, a Monquasam, or Pappin, you being of a matron. See, you are the one who knows what it is. See, be any Hodia, and Cosso, or Moquay, no go frail. And no, and on the bottom money. And I was a son of Bishop Penny Patria, when he said to me, continue, be in pen for say, on the Asaamang. Now, whom Fan call a coach. Sabrin so, I don't follow me, and I don't until the petuso in penny. Until the Obia, or enter the suit of penny for me, and I find Shrek, Asaamang, who flew back. I feel in our travel from Rensita. The Sabe any fast. If you say they check, you know, or one unformed one, maybe be at it. And one and a savage travel. Just a mutual, you didn't choose to read your sire. They say, in which Europe. And then I wish you penny, Mr. Kimika, or better say, young fat, as I tell my young and yes, we see. Didn't you see the worker in a sanity? Until I said no, as I call court. I call court best in person. Until last one, and I said, or in San Francisco, trouble the buy, Miss Alsun Seneca, ever sample court, and a jar to want to send the number euro. Then you will be a person watching. Welcome. Then they will not have no discipline. So, you come at you, in favor to ye. They are sent. But you need to say, the branch Abibio. but that's one that's the car the two anymore. The dinner house is here. Yamianimo, I said, a tomb for Tiame. If you watch Tran and Nina, I said, Bimra, which means to make us a tomb for Afremia. A yard would be 3 minutes and was me and son. Anna, the piano by me, as a crowd. So, that's all. What's it to the whole country? Because I mean, yeah, be a man in there. Bessa and number my paya on Casa and Mammy. I don't know what's the so said about Asaamang.
So Bama Kwame Yare. You don't say what is only an say. What did they say? I joined from me, Charles Boati. Charles, there's a book for you. Boati. Umpako nyama abuja penyi tazo. Umpako nyama abuja penyi tazo why? Also, did anybody say? Barbara Boati. That's one answer to the teacher. Today, I will come from what I was opinion. So, I can't find one and say, the SCN Nana Madaroba, if we sita and the man, Sa Nemina Abba. The buyer and then they said, a bra or hini or hima ye ubia or better would be at the end. Okofa and Tonso, Abusia Penny, any a jase hini, and a veteran. Just say, Omona, Omoya, the old bra, Bruno Busia Penny, a walk baby. Nina free said, a bra or him woo yellow, or himano, na a Busia Penny, a bob poppy. Sorry. Or himani, a Busia Penny, a bob poppy said, or mope, Dr. Bandanquado said, or no, and now, Obeka, Omo, a quibum on the Bebano. Emma, omo friend, border money, Emma. Ono hima kra ye bibia chese the car kra ba o hima ho anu ne ye eno achi na afi de da ku bi ye te wa e be te se ye bon twini afi be ta o du bi esi akonkon e tupa da gu su se ono na oye ohini tie ye sa no company for no wo ye kingmakers no e be busa pani sa aden na mo pese mo du bi di ade na Momo Yamani, any kingmakers. No, which have any sort of new movie. Yes, I nana and Beniforo at the petition, Echo Man, Sita Agony, said Nana, and we can be Bawana, a quan of Himanamson, or say a mamre. Now, Sita in Beniforo Fred Asaamang, Beniforo for Sa Adino, petition, Echo Ma or Mon. Your competition, no swap, dear. You should tell me a sea name, such a name, you the sea name catch there and say, or no, she tell me, and I choose Bearman say, or contract to move check. No, call a butcher, or man about the side. The yes, I know, but before I withdraw or more petition. We said, no, the petition of Obama. Say what one so now, say or super choose anybody in a contract. Yes, I may call judicial committee. Judicial committee in India and Braka Crow. And yet, I said, free or in a petition in the floor here. And yet, it's our own Sutanwa judicial committee. And I call judicial committee, no, judicial committee for no young cousin. If he said, Embra judicial committee, no, a parliament as he said, and then he said, a basse will be true. I don't know the command judicial committee. No, let's say, person with the mobile, as also throw the back. You could do her, and sit up for say, woman, no trouble, more human, and throw the dear. They would be in trouble with the assembly. You could too, I didn't say, say, and Branwa over there at home, and travel, or say, woman. Yes, and to be, in fact, me and I'm yet or more lawyer. Now, a very do was having between the year, we can if you want. Especially Jassy, Jassy, any or man in a Crawford. We can if you want. Yes, I am near 7. I did see an opa, and now Omcofa, Papa is to say, or your enemy. Satam, so no, now a crater and the command judicial committee, not injects in count. The end near 7. Now, go far or any seas one. They can say, one more puts our court and dear. She side for contempt, and the contempt to Opemsuo. And now, the contempt to Opemsuo, the everybody said, she jumped and you follow, Sako Tenacity, Troy, and break out to say, oh, my dear, some navy. Oh, my dear, some navy, and what, oh, Bob, some man, you follow for. The woman, a man of quite say, oh, go see for him. The which is added to court, then you might go to know, and say, a quite one so more fast. Say, oh, see, or you know, a woman, yes, I did, yes,
obi ni wa na wo di asem sa ebi nti e kwan na wo fa so wo so wo ebu asem no nye kwan papa nti yes anko judicial committee go bi efiri ho no na afi ye na che se ye bu se wo mu si ye na nti the petition prayer na tumfo se ye sere no on hwe ka bi man na amamre ekwa do ye mfa so na enyo na enye fe efiri ho no na che se ekire ye ba ya anana adaroma ohire ka kire ye se yenko na yenko kambo na yesisi ohire no ye wo ho abusapani ekọ ohima ho okwa no atopum ombuso ba bebe no ma atopum osoma ni ba osoma so for sekire e ma no ko ohima ho ma ohima odo ko to no mo ohima ka chense o ba se wa ma afi ye ka se de nyema esi ko no ane je se e papa je wo se odina di hine no Obasaamang a na ma twofo di na ti obse national security no ba ko fa ko fo no du wa ti na twofo hine no mo san ya se hine no mo san ti nana odaroma asem ni nyina ne se ekwan no a onam so no a opese osi wo hine no enye sebi nana no sa wo mo twa to ko dadaada no na wo fa so asem anyway so man say you never go oh why what they so yi anti penifo no and I say so mo ba ba ko na say ba say wa e ma su de ma bo a de bi na misropi anti sa and it say ye tie de ne se ohima yi ye o se bi Como ohima ni muza no Asaamang ba pe o ba pe that's what so pe ni je chense no ba Johan still see one month masa Bacho yera achia me wadaroma nsem no kanina ofa peso ana enye sa na tie yi peso ni si o say let's tell you peso ana say ba kono peso nan sta ni Dabi peso busa ofa era so you one person na sad mo ni nesi Dabi busa dio be mana no okasa ma busa o pe so pe ni o se mo consider ni suta ni o se suta ni peso ana say ba kono peso petition no Dabi asem ni nyina ba nyina no asem nyina ba chita gini ba de okoye no ebi ko ho de ko ho ne se ohima akogi ahimfie atra se se you wait ahimfie suta ko na si maninka first one ko ho nana no a nyame afre no ohima akwa fa ahimfie ho no tie banifo nya kwan ogu nsa asese wo be fie be penifo ho na se ogun sa no cheja se hini ni company no hima na fa fie ni yetie nana tiboti uko ho sisi aja se hina ko ama ebra de ko to nana bonsafo adim no ofre ne ka kire se wodu enfiri ho but when fee ho ban fee no nti ahinse die sisi e ba ye die e de obi wi na ye ko no ana mo de ko to na ni mo o se won ne akoyi ni pa o to tu kwa aba ne ade nana sa ko kai sana ne se na mo kai mamo Asaamang no so kai ana sama ba pe ni wa mira achia me wadaroma ensam na o kanina wadaroma nya sa na tie edi kan Asaamang hine ewuye Asaamang hine yale me na mini ha enfie mienu na papa no ma me behwe no ti me ba na me bedi akonya nso eni ahima fie ti na mete me wo fa pani fie me ne abusu pani nyina ya de ba ko eho na mete enti na me kohwe Asaamang hine enfie mienu to wani wo Asaamang hine nya asem ema wansi Asaamang hine nche enfie mienu ti fie amene ni timu no abusu pani no sabe ba bi am ya me hu yie kokogugugu ma homa watete no enti na ya mani bresem ena tukotena obi a mitimi kuro mitukotena madam fufie enfie mienu na mituko nkanan fise na ni enyan ti akire na Asaamang hine yale ye ena o mfre me ma me bai se
na nanu nti memla oba bia ni no ne yere mu bia nso ni a timbehwe no timehwe no mfie mienu na otwe mienu abusuapani na nsi ho ankohwe ne da enti na ne ba pani be ma pani ye fe na kwasi sekire onu nso oye chidom hene onu nso fira broche ba no papa ka chen se so amehwe no a onu obi a ohwe no obi nti onhwe no ko bi nso obi wansa no obetu kwan ya wotu ena ne ba ne be pe me ba bia na mo papa kuro hu to ase tia sa na papa to ase ne ka se memla se sa no mo ye mi memla metena ho nti so mpopo ekotena ho hwe me papa nti a kire na ohine ma ne ba ne be pe me no se so ami kwa mi ntimi hwam me papa me ye be ma nyema bi wo ha mi ntimi te wo bra dia si bi aja ne bra ne ja me ba be hwe wo hin mfie mienu na otwe mienu se ja se hine be be fie wo agi se sebe obi abodua na obedane ansa na obehwe Asaamang ne nso ba bi a ye ne ne tie ne mu nwa timi oba fra me ma ba na se be ma woni se ahimfie de pentina ho na se me de ma hwe no se me na mia na me tie se enti dan ye wo tire ho no kokofa leti na mu na hwe me na ema mi wu a na chende obe bia waye na nanu madawuma de fie no so me koye Asaamang de obi a watwa mu ho no konk na bi obo nse ahimfie no nenge ti ache no masi achire be boys quarters 5 rooms na o ma me ba ko tena mu a me de hwe me nana sabe se meyi mi ho a na ma pe obi amna ba hwe no na me maba to ase ti me ye ni sa na papa no eda me papa da mpam ya wada de be tu jin na otwe mienu ya wada yesie me papa to ase hene na me na nan kam na msese me nso ene yesie me papa nti wadaroma de mba bia mu nti ade chimfia da meba ena mkoye ti me kwa na chese eni mu ha no papa na wuo no efie ni nye nti de ma me na mse nyame be kire abusuapani nso atokro mo nsase nyina di enti sabe me nya sika bia fi ba bia na mpanifo wo kro mo nso se de papa na ya ne de o mu wa me ma mi si ahimfie no enti na no mu adaroma mi tuka nkran ma jeje mprofo bi asebo mu nsam obi ewo Asaamang nkran sunwan ba bi bia ne wono mu ama nti me ya me si mi persement we si ma mi aron ross nti o mu ye me saa na ja mi di si fie ni wie nti mi na no ko wo hye mu fie nsia nsu yi mienu enti tu se aka se ebe pesika edi na wo tweda obo nsu ta nya ma ne dada no wu ye nti ancha ye be nhia no nsu wu ye tikaka na manfo bo a menti me kwa na meti futuo ni mu a me ya de mpanifo ni bia ni hono mu a o mo bo a me ukofre we ya na we atwe ho kofre na mse wo me abusuapani na ye ba ko se abusuapani na si hene mimi ni tumi nsa mimi yi hene enti o mu nyina akota abusuapani na chi na kakra ya de ya Asaamang ni ayi ewie wadawroma ye ni doti ye bibia wie na ye mu bebuka ambo no ahene ka ho o mu bebuka opepe kanse 1 billion and one de ma me say e ka ba ni na ja me geye na kakra fie no we ya no ma se no se ma misika na mfa to tais ye say to we brem eti fie na ma tena awe niam ni nyina o mo niam e wo ho me pesa ba yi da cha me na nam ne na na ti bonti e begusa ho asem ti ye me ka se ye fi ayi Asaamang ye wo ahima fi ana me boa eti o mo ka se o mo go sie mi fie da busuapani go sie mi fie da mu mam e be si se ne nana no o mo nye enti o mo ya mo se o hima ntina ahimfi o hima ntina ahimfi ne no so mo adaroma de ko si ye no de to so bi emu ya ba ya Asaamang na ye wi yo se pe ni si ana emu e ma me frɛ abusuafo ne mpanimfo ni nyina da kra na ye sura me frɛ mpanimfo ni nyina ma mo betena mu bi no se nana de adrede wo se opo obi obefa be ma ayinam so yo ye no ya wada esie ya wada ade achi mfia da na babrante ba ko ba da nkwa mo de ni bi ato ba nam se ya nya ne sa ya sie wa hene no a na wo di bi ato abla me ne de bi so mo nye ye ti bi wachi ma bo so mi anase na atwi bi nto so ansa ya nya ne sa na mko ye wo di bi ato abai ena champion no so di bi ato abai mema mi hwe kira obi ama ti atitimu afa de na busuapani no me frɛ no se bema se de aduro no e wo se me yi nipa na me de nipa me na di bi ato abai ti me yi mba enti bra na enke etimpa mo na nanu madaroma me ma yakɔ no home prensa empanifo miensa sa amprensa wa ma
ɛna Miami tea sukoye so ofa e was said the edro no ye bibia man for na ade ɛna o kan suta hene ntamgu ni so sata on ne suta hene eni ho no nti ye de ko yachi amate ho no se abusapani mun ko fra on so ko no so sa amplenu ye ko yachi amate ho sa amplenu wa ma ti afi ye ti wono mu da be ya wada e be wan se ye so asoa oba bi se won na ye hemana oni ni mpanimfo no wo mo be twa adwan obonsamo to se wo mo atumi ɛna me so me ne achiamefo no to ko obonsamo no so se abema yo su sekire me na me gina wo nemu aye wa ye bibia wo hwɛ de obusu yapani ne mpanimfo ne de yame ɛna me so me kan kye ye se de o mo so de yame ani ɛna ni nyina akotwa esuta hinani ɛna esuta hin se obesiesi asɛm wo ya be kan de wo ya be kan de ntu amfrɛ ya mo wo frɛ ono obusu yapani no ko kan na se na mo wo frɛ na mo ko kan na se ti ko na se nana sei na tie ɛma ɔsan ade mi ko esuta hin ma ho se wo tumi ɛma ye ko kan tam esuta hin ma gi hu nwa ne ade nyina se ye kan wo se an abusu yapani na tumi a wo tumi enti ɛyɛ nam se da bi nya amane enti wo hene ba ye nam to mo fa sɛm ne to mo hene mra to hene ba ye na ye sa de asɛm no ko ye a osiesie nyina ntam obi abebo ni kuro ne o se sa na tie de a asɛm no wasiesie watie fa nu ni nyina tie mo mpanifo ni nyina na mo mpanifo no sɛbe enye mo na musi hene wo hima yi a ɛno de abrɛ ɔne o ka kyerɛ busuapani no de abrɛ jaase na jaase e de abrɛ mo mpanifo ne sa asɛm wɔ no ho a mo aka enti amane akwa so na me suma jaase no aba bɛ ma pani ɛsɛ wɔn frɔ papa mam na no wɔ nkɔmɔ ɔkɔɔyɛ wɔ ama ti akwara no ade akye na kwamba no se na nam papa ba nam se da bi wɔ ama ɛnam sa suma neutral person nipa bɛ miɛnsa ɛsan kɔɔyɛ ɔmo kɔɔyɛ ade anyam bɛyɛ ɛna ɔmo record ɔmo kɔɔyɛ a ɔka kyerɛ ɔmo se ɔmma no wotwa ne loto ɔmo record yɛ no ɔmo bɛ de blɛ mi ɛnam se saa ɛna saa na ɛte de a bɛsa abɔ nsuta hin ama ne se se na asi ɛna yɛ san kɔ nsuta hin ɔne nsuta hin sɛ hwan na wayi no nam se na wada roma deɛ mayi no yɛakeka nsɛm no nyina wi saa na ɛte de a mɛma mi mpanimfo aba abusuapani no nso pani abusua ni nyinaa hyia ɛmaa ne mɛma ni nyinaa hyia yɛfrɛ ne mprensa wama yɛtɔ so mprensa na ɔbaa no ɔsa bɛka nsuta hin tam na abiem sɛ agu mu so na gyae ɛtɔ ɛna nsuta hin sɛ wɔkɔ abukyerɛ ba nti ɔbaa bɛka abɛsiesie asɛm na ɔbɛsiesie ne kama ɛma nsuta hin sɛ ne saa ne te adeɛ mayi no mini mpanimfo ni nyinaa nka mo ma wɔtɔ odwan ɛyɛ bibia ɛyɛ asɛm no bibia atwa adwan kususu obia ɛbo adwoma wokura busuapani ayi nsuta hin de nsama sɛ nsa yɛ to agusu ni ma wɔgye na ɔsi bibia ni bia ni wɔn afe yɛ kɔ sɛ mede bɛrima ni kosi so a yɛfrɛ busuafo nyinaa mo bia gye atum yɛfrɛ no mprensa wɔ ama afei deɛ na adeɛ akyinya ne yɛsan kɔfrɛ no sɛ wɔmmra me yɛnkɔyɛ amanneɛ no yɛkɔɛ na yɛato ne punu na ɔde kɔ ogya abobɔ ne fie hɔ nom saa bɛsi kurom ɛna yɛsan ka kyerɛ sita no ɔse saa ne tɛ deɛ a wɔbɔ ma deɛ a mɛma me mpanimfoɔ abɛka mo ho na wɔsuae kyerɛ Asaamang nti wɔsuae kyerɛ Asaamang na ɔse mo nsa mfa no mmrɛ nsuta mpanimfoɔ ɛkɔbɔɔ mu nyinaa amanneɛ na gyaase ne kaa sɛ wɔtwa no to ɔndeɛ ɔma ɔmo nso ayɛ so a mo nso so obiara nso ama ɔmo se mimi ne tumi a mede si hene nti abusuapani ne si hene nti ɔmo ama ɛna yɛ mema de so awieɛ ɛna nsuta hene yɛkɔɛ no ɔse yɛmfa ne mmra ɔsa ahyɛ deɛ ne yɛbɛde no kɔɔyɛ a ɔkɔ suaeɛ nananom na asɛm no ama ne no ɛno akyi na ɔmo de mimi kɔ kɔɔto sɛ ɔma adi injunction ato me so me nso momfa me nkɔgyina court ma court nka sɛ injunction dam so ne ade na kyerɛ sɛ deɛ ɔmo de kɔɔyɛ no court no bɔgu ebu amfo ɛgye me ɔpepe wɔ ha ɛno kora mo ntwi abɛsi sɛne ɛna ɔmo san yɛ ebiem sɛ ati a nsuta hene ɛsa de nsuta hene kɔɔ court ɛna ɔmo kɔɔyɛ na court no nso sɛ high court sɛ asɛm no ɔmo san fa mo nsuta hene no wɔnka ɛna ebesi sɛne ɛna mɔdaroma etwi emu no nti mɔdaroma asɛm no sɛne ɛteɛ no bana bɛ sɛ de asɛm aba ne so kyerɛkyerɛ ne nsɛm no bɛ ɛdɔm mpanyinfoɔ no wɔyɛ kunasofo no ɔmo wɔyɛ gyaase wɔdi gyina ɛka wɔdi brɛ wɔayɛ Bibatoi
Medine Nana Opokujis. Openi Opokujis are the second. Medine Openi was a Chibe to Subi, Samajazahine. That's it. Medine Openi Kwame Tapura, appointed Tonto. What was it? Medine Nana Opoku, Openi Opoku, Mawetu, we shall come once. What did you say? Me, Aquam, Who's your commander? I said, we are me, Aquamuhini, Aquam, Pachan, I'm Michelle Aquamuas. Openi Kofi Duma, Asaamang and Chairman. Just here, we're here. The friend of Openi Papa Sapo, Nene Asaamang and Kobia. That's anyway. I said, we do one card, yes, yeah. You know, KTC go, Manity. Yo, Nana, the same money the Egasa. The phone one up there. Yo, That's it, that's all right. Nia, minim efa ahensem nie. Emra na Asaamang otwa ne hwe da. Yi nyina ye mwa. Ni ehuni se fie ho enye. Na ahema ne awoka no. No kre ne fie ho nye. Enti yi nyina akabu se fie ho nie. Misata plan na mo bubu ya enua ya twi ye ni nyina. De ma bubu ya na twi enua ni nyina. De ba fie ho de. Ekusi se Iwie Emra Yatansia Yama Asaamang Kokram Ena Ina ya Binuse Se Kokram de Yempe Ubi Obabe Fa Tour Etia Busiafo There's a cow with Bohon no year over the ability as a him and gas he was also about the penny for Amane Wena Yakoba ya say Yanti Pibia Dano Yoha Hena Ebe Minabe on son and who say Nanahima Ma Abrahati Bia Wakase Eye Miami Ba and Kure Miami Ba Eba said Nahima Pimla now so Nahima to say Mimla who will every so Pravatra me Ben Penesa Ya Wanyami Hena Jubilee Nahima after them say Enti Tanzania mo so Ebra Nana Akone Kilemi they say Kasafua and Yayibo so the zone you are saying Yapim no farmer and the Nelly Koyaka Casa Kura in Fiese a beto milino a pre every and a Japade Fian one can't them say Safua no Jazibo in the Bassa Memphis the sanitary of Safua and Mammy in the Numa Casa in Timro Beframe and Cajulas home a bano and a two places a brassy over Beframe and I walk why you say what do you do club say why am I saying I do this you Kuma every tear some woman ne nyame se yɛ kan kore banka to banka ne na yɛ kore ana pese me kan to no kan o kan so so mi kan loku bomba nipa bibiri krusi de mame into oba ne be no so ta
na mwa fe guma mi de afi kura na me bepe moto ne de asi so de akọ enti ka kire se ade chi anopa eba ade chi anopa me wo ha na mpe se ye bo twene wo ayimfi enu mu no na mu se mranti bi aba mo se na na dwane da na mi hade se mo se twafo ahene machofu akọ ni fie ama wafampu mdwane le ati zane te dia onsu dwane no kure ni me manante ne me mama epi am sa le mtu mu na sa ko si yede agona fo ashia so na mu sa le kudu agona sana me teka be kuma so ba te nti ahini no Usia, Mika say, I would say, you be a number one. And you go she Nunti and Pesapia Catcher, Nahima, or he will see him. Mika say, say, I dear Minimu, dear, Kissini City, dear, Bebo, Penny for an amman. Nay, they say, any enough, and here, poor enough, or Baba Fe, yes, the Granada and Payach. There's a one frame said, but I'm here going to be and come about it. The new movies are about those situations. You come, one with your baby for Bianca de Hanum. Roswaka de Hamo, Bianca de Hamo. Many Kwame Abla appointing Thompson. Mission and working. Media. The minimum say, Mina, Wahine, a free mono. If you I'm sure Mibra, I'm a S. T. Mibra free moi, a year be the drive for your home. Emma, in our chisel. California, Asia, send the Estino, they say, you will be a share Asaamang. Thank you. And my Yefa, Adrian. Na Bidisha Jasin and Sa. Sir, on in our that Adishi and into one caution, Nepi be a intimi entry in my a ho. Ena sabi na namanim anko yi ame Jasin ame bo ye amani bia say na abusiafo wanhema ne abusiapani aka kire no a obetumi abebo mpanifo amani simply won ko see say yewura Asamoah sechile instagram Obai yedi yensem nyina koto nanim yewo Asaamang ne ne atisi nyina ne koto nanim wano so ehwe se obe siesie ama ofla yemplensa na ade ne wom se emplensa bia yebeko bia no sabi na mpanifo yeyanya amani ewo minister tina aye isuru ise oko na wanka okasa yie na se wofa amamele kwanso se one de kasape okwa biblie so a na tiami befa so atu dedua enti nie wo mu nyina ne se emne bi a itwato yekoe na o se obesiesi asem no ema osiesie ema enho amane bia amable bia wo ho bia no o meye yene abusapani eni ohima ni panifo enyina na ne wo mu ni se dano a yehia ye no na ye ebenada ho pe na o ka odi pani eni ni tumi ka je se yawa danko a yemfa Asaamang ehini emechile no tinukire na ayedin amano biwra mamle de so sabio ahinsie enye nansa ene se nenan te se yehihim de yi eno echi
ɛna mewɔ hɔ a na m'adwuma wɔ Mboase de saa deɛ a mekɔ na makɔhwɛ me nkyi kakra ne fiada na mpanimfoɔ frɛ me sɛ nneɛma a ɛrekɔ so wɔ Asaamang ni nti mefrɛ Gyasehene bɔnamanneɛ sɛ ɔmmɔ mmɔden ara sɛ basabasa bi ɛbɛba hɔ a ɔnhyia mmaamuwa no na wɔne wɔn nka sɛ ɛyɛ mewura amanneɛ na yɛyɛ sɛ ankɔ yie a yɛwɔ kwan bebree a yɛbɛfa so a yɛbɛdu yɛwura anim na kasa na nyɛ mu do so ɛmena ahemsie no ɛbaeɛ na yɛwura ɛtu kwan na wɔma Gyasehene ɛta ne nan mu ɛmaa no a yɛkɔ no hɔ na yɛde amammerɛ ɛyɛ adwuma asɛm a mewura nsia ne mutumi ka kyerɛ yɛpɛn sɛ mewura Asamoah sɛkyerɛ Asaamang na ɛde ɔde ne nipa asi apɛtɛmu wɔ Asaamang nti biribiara ni hɔ a sɛbi yɛn mpanimfoɔ titiri mi ne na mi kasa wɔbɛti nti ɛma ɛyɛ ni asɛm tententen ɛma ɛyɛ nti mewura ne Asaamang nsɛm no kakra minimu ɛno no. Fabio. Tu vante a minha, eu não subi não nem. É frame, veni papa sapo, veni Asaamang angkop yang ini. Ya nasi tambah ini kaya ini na, bayan ni kami su ajuma. Famani ni amame ekwaso pepe chese yesu tama yene se bi grobe dia korea no ye nyina ni bo ni chido Asaamang ko juta ase ko pe ko ma so enti bla oba ye no tele wa hima ka na sam no anvia dia ko wa hima o kura se o bi se pani so tu ma ɛma yɛ bɔtu gu bi eti ɔbaa yɛ no ɔfrɛ yɛn kwasɛ bi no ɔfrɛ yɛn me ɔhema ɛne abusuapani ɛne ne mpanimfoɔ kakra ɛwɔ awuwa aka ne gya ɔto so ɛna ɔka ne nsɛm nyinaa ɛna ɔyɛ sɛ abusuapani kɔ wɔnyi kyerɛ me ne ɔhema memeyɛ da kɔ ne ɛne nti no sɛ biribiara na aba ɛne ne nka mu ayɛ sɔre ɔfam no ɔhema so ɔfam no ɛna kyerɛ sɛ bɛka ne kora ɛna nsutama ahene sɛ ne saa de teɛ deɛ a bɛka yɛyɛ ntɛm a asɛm awi yɛada kɔfo no ne mpanimfoɔ no ɛdaa no nti no neɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛdeɛ duru obi bɛhu sɛ asɛm a nana kaeɛ no yɛade n'ano ni ɛna oyi srada ɛna ɔde maa abusuapani abusuapani sɛ wɔkɔ asɔre sɛ ɛne yɛ nyinaa kɔ a ne yɛ sere ɛna wɔkɔ asɔre deɛ amane ɛneɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɛne yɛde srada no ɛde maa wɔ yɛaka yɛ ntɛm asɛm ɛne ɔhema fa hinyɛ mu biaa ewieɛ no ɛna nanasa frɛ kɔntene maa ne baɛ bɛkaeɛ ɛne ɔhema na deɛ kɔsiiɛ ne sɛ ɛberɛ bi ne yɛ akwasideɛ yɛwɔ hɔ a na mpanimfoɔ ne me nua abusuapani aba kɔtwerɛ krataa sɛdeɛ ɛtu ɔhema so na ɔnyɛ hema bio ɛne ɛyɛ dede wɔ hɔ ɔmo twa adwan ɔmo de kɔmaa suta ahema ne yɛso yɛtwa adwan na ɛkɔmaa suta ahema nti ɔmo ano nso yɛto Asaamang ahema ɛsɛ nyama ne yɛsɛ sɛdeɛ ɛkɔ sɛ bɛnya suta ahema bɛtumi ayi Asaamang akonnwa ato nkyɛn eti ɛhɔ no ɛna na suta ahema hu sɛ amane ɛkɔɔ soɔ ɛwɔ wɔnsamo ɔsoɔ no ɔhema anya adeɛ mpanimfoɔ nso mo anya adeɛ ne saa nti no ɔno ara yi ne bɔtɔm sika 30 million kɔtɔ wɔ dwan ka yɛn tɛm asɛm nyinaa
wo sabi kotini wo gyina na nanu manam sa sama tuta ya ka e kofia e siebe ye kama ama ne sta e ma ye ni la chiame ene jase ye no sabe ya sabi tuta ne nyina sabi ye ti no e to bi fo bia no kura nko Asaamang ko twa no ko mo so bi twa no tuta e nyina ko gyina ho ko ha ye ntuma se ne ye mu che bia ne bi bia ti wie ne ko da ne tuta ma ina se e nyina de ko se ne ko no ima nya ba to na kamile se ne ade na si acha ko kwa mo ba ne ye nyina ye wa hima ba yi no se ne amane no e fa ko ma ja se ne e ja se ne so fre atra ko na ye nyina e no ne ba se ko ya so twa no kre papa ana se bi ebru ye wa hima yi no aka be fo ko mo bi nyina antina se ko fa na ma kire se so so ai ka se no so ya ye hwe no mu ipa no e si e hina wala bi ase ana se wadi dem na bi atisa ko ni fa na jira so obi ka bi bisa na se di wa hima yi no mo ma mo no so fata so ye de she ma ko ta she pe ni ti se nia she pe ni ka na so o hwa na mu nyina mu kira asa ko na mo se no so eti na da no ma ni ye si ye no de ka sabe pan fo de ye yi nia mu na sa mo ko na mo hwe se ni ba no ko de hine no sabe o se fata we de shia o de hine ma le yi na mo ni na court ale wahine asa mo court ina mase yo la chami me de openi Asaamang trophy yo la style de e ba bia o kan se o sisi je titum iti amania kwan enu se yeto ye perifo ye twen se ohima eni abusuapani ebeyi obi na odna ko be jase hini de na be ye perifo ye twen anu ye to twen wa ye twen ya ti wi o ye bi wan se de abusuapani se na mukan kiti itu bi echi adan kra mi ba na se iti mi kon na ni bi cham sa adai ye biti anse me anse obi si akonko na ye dikete na chi adai ese obi a ohima ayina mu na on fa na an mpanyfo a ye de etukromi ye hwe de bi fe chira ba eti ye bisa busuapani se on so oni mo hwe ye e ko so ye busuapani se na mu aka eti ebra obe soin na aye be miensa e wasanai ba ko kra ben ahimfi oba nyamie no disto no breni me twafo ya mi gina me ka sei obi a ma mi fie a me frem sei ohima di obi aba ne me hwe sei oyo obenti asimasi ebi amasa mi wo edem nana mini mi ame de mo mi kuma ba ko den de mu yan se mlanti awan mlanti akese ma twofo insia etopro kro de mte yan se o busa me ma me se ye hwe oboku na o kasa mu nte papa eti me di mani tap mo ne mu se bawu o busa e wi no o ma wura me dem force o mo se yesi o mami da we no ma pim no ma wura me mami dem na dia do dia na empaibo nkoa because na ihu abomiye eti o mo yesa na kuma fo na ashase eba efie ho eno bu som se adai o se oboku na anya hwe no enye muti dia bae eti mi sheda odie no asema o mo ka kire o mo bonu se o mo ahumi a na ho twekra o be hwe mi ewa mututu ne pe ena mi pie bokona tipanye fiase dwane me ko na ko case ema
police commander wɔ efigyase ɛna ɔsi yɛhyɛ agonase ɛna mi di mirika kɔ ɔman pɔ kɔbɔ regional commander ma nie na regional commander ma mi ba district commander hɔ ɛna ɔfrɛ ne ne kasa yɛ wɔn mo ba no kaa wɔn de ba ayɛ no obi tumi fa ne nɔmba ɛma wɔn ba bi di obi video maame de kɔɔ police station ɛwɔ abena ebesi nnɛ yanka ho asɛm ɛna yɛde kɔnkɔn hɔ eti nyamie no di so ni kaa no ne yɛ nipa no a ɛyɛ deɛ ɛgya ase hene na ne gya ase hene kaa ɛna wɔn de ba ayɛ ebesi nnɛ asɛm na ma so nana wɔda roma nea ɛkɔ so Asaamang no ɛni enyan ɛnya asɛm ketewa mɛtwa manfoɔ ɛna ɔde nam yɛ mpanyinfoɔ so ɛnya asɛm ketewa beebi a ɔyima nam kwan a pɔmpa akyi so ɔnam a pɔmpa akyi ne kura no ɛmranteɛ ne to mi gyina mi nana no akunya ne mi twɛ toro ta so pɔmpa akyi ne kura no efi sɛ yɛyɛ ɔhene ɛyɛ wie kasa yɛyɛ ɔhene dɔte yɛ wie de biara da ahemfie hɔ yɛtutuo efie bɛn hɔ kakra ahemfie hɔ tutuo de biara sɛ ɛtɔntɔn yɛ bie ntombo ne bɛnfo nya ɔkwan ne du da bɔ nipa akɔdwene ɔman no eti deɛ nana Asaamang hene kan ɛnokorɛ sɛ ɔyɛ n'afɔm deɛ ne mo nana Asaamang ma ɛne abusua no ɛkwan a na ɛsɛ ɔmo fa so de obi bra yɛ mpanyinfoɔ na ɛso yɛhwɛ sɛ nipa no sɛ fusu bɔ ɔmo ana yɛne deɛ ama ɔhema aka sɛ ɔsoma obi ma no bamfie a ɛnyɛ no korɛ makyɛw me a megyina ha frɛ me nana ɔpani opoku akwamo hene mea mepamakyɛw anigye mu metu kwan a na menni Ghana ha na mebaeɛ no Asaamang mpanimfoɔ de nsɛm bebree to m'anim ɛno nti meyɛ m'adwene sɛ mɛhwɛ sɛdeɛ ɔbaa panyin kaeɛ no mea deɛ na ɛbɛkwa Ghana a wɔtwe na mekɔ nkran ɛna nsuta mpanimfoɔ ɛba bɛka sɛ ɔbaa panyin aba nsuta aba bɛyɛ sɛbi aniamoɔ ho akyerɛ wɔn saa mmerɛ na mefiri aburokyire baeɛ na mefa nsɛ me na wɔtwe mmienu mu nti yɛmɔ ka ho asɛm no ano ɔbaa panyin sɛ ɛnyɛ nokorɛ nti meyɛ anam sɛ maa me ɔbaa panyin wadaworo ma sɛ biribiara ma yɛnhwɛ na yɛnkɔhwɛ nka ɔbaa panyin sɛ mesrɛ ka sɛnti na aduabɔ mpa no nti berɛ a ɔbaa panyin ka saa no saa da no ano na de kyerɛ na ɛsɛ mekɔ nkran nti na wɔ sɛ Asaamang mpanimfoɔ de dwantoa no ɛkɔkɔto nsuta ɛfɔ anim sɛ asɛm no a wɔn sɛ ɔbaa panyin ɛyɛ no ɔbaa panyin sɛ ɛnyɛ nokorɛ nti mi wɔ nkran mi baa yɛ apɛ ɛna mpanimfoɔ no ka kyerɛ mi sɛ ɔbaa panyin afa owura bi a ɛsɛ ɔde maaten ɛde dwantoa asi ne so ama wɔn kɔ nsuta akɔyɛ ɛho amammerɛ nyinaa nti akɔmi no ɔn sɛ nfura burukye baa yɛ ka kyerɛw sɛ adeɛ a ɔbaa panyin ne yɛde te hɔ nnum sɛ de tie sɛbi ma akɔkyɛ wɔ burukye nkanya adeɛ a mɛgyina baabiara nti paa saa na mehu sɛ saa na ɛkɔ ano kyɛ sɛ yɛdokorɛ sɛ ɔbaa panyin ɛmfa mpanimfoɔ mu ɛnyɛ hwee na ɛtrankonnwafoɔ ɛbɛkɔ akɔtena anim ne akɔ akɔdi dwato akɔma nsuta mpanimfoɔ wɔsɛ wɔn kan na obi a sɛbi ɔnte akonnwa so na ade ma no deɛ a ɛnyɛ na mede me ho ɛbɛma abusua panyin ne mpanimfoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amammerɛ bi a ɛwɔ hɔ no yɛbɛhwɛ aka sɛdeɛ tie nana nsuta man hene baeɛ na mmea nim ni ɔpanin wayɛ n'afɛmu deɛ nana ayɛ n'afɛmu deɛ papapa ɔka kyerɛ yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnka mmom sɛdeɛ mpanyinfoɔ kan bunsamboɔ ho biribi a wɔfa aka no ɔtiriwɛfo ɛka kyerɛ yɛ sɛ ɔreba no ɔne yɛn nyinaa na ɛba abɛhwɛ ayɛ biribi nti yɛnkɔyɛ baako meka sɛ nana Sutaman hena nka na meboa ɔkan nti ɛkɔkɔ wie sɛ abusua panyin ɛne ɔbaa panyin deɛ sɛ bia atena nkonnwa deɛ yɛmpɛ mu nkɔ deɛ yɛtwɛn ne sɛ ɔmo bɛyi panyin na ɔmo de aba na yɛn nso adi Sutaman hene ne ne mpanimfoɔ ani na biribia akɔ so nti deɛ ɛkɔkɔ wie ya ne sɛ saa Sutaman hene ɛka saa no bia nte hwee kɔnti hene ɛwɔ ɔboase na meso mu masitafo nti da kɔ me hɔ na Asaamang branche nso da bia biribia na yɛka kyerɛ sɛ yɛmfa basabasa ma obi anyɛ biribia ɛde haw bi abɛba
enti ɛhɔ na kontin ka kyɛn sɛ akwam na ɔbo ase nti sɛ biribi a bɔmmɔden sɛ wobɛhwɛ kyita kɔmɛ hɔ ɛna ɔmo frɛ me sɛ ɔmo asi ɔba pani ama yasoa obi ɛde ne ɛnam kurom sɛ ɔyɛ Asaamang ɛhene na mebisa a nana gye ase hene ɛna ɔmo nso ka sɛdeɛ ɛtɔ ɔmo anim na meka kyerɛ mewura nsuta meka kyerɛ kontin sɛ wɔn wotie a ɛyɛ nokorɛ ɛna kontin yɛ ne sɛ yɛma Asaamang man no ehu sɛ yɛn mpanimfoɔ no deɛ sɛbi nyɛ basabasa na ɛbɛ na yɛnim ho hwee enti akwam yɛakɔgyina hɔ na mentimi mma enti me ɛna ɔma a ɛne Asaamang mpanimfoɔ ɛne Asaamang mmeranteɛ ne mmabaawa no hyiaeɛ ɛde ɛde to ɔmo anim sɛ yɛn mpanimfoɔ no yɛnim ho biribiara na mmom ma obiara nhwɛ sɛ wobɛma basabasa biara aba kurom na nyɛ adeɛ a yɛnim ho biribiara enti yɛka saa no ɛna nsuta mpanimfoɔ ɛma ɛfrɛ sɛ ɔmo hia yɛn yɛkɔɛ na nsuta man hene gye asehene ɛna tie adwam nti n'asɛm a ne sɛ adeɛ nti ɛna konti hene abɔ kwan ne abɔ dawuro wɔ abere a nsuta man hene ayi ne nifa hene sɛ ɔntena poto no ɛntwɛn no na wɔkɔ aburokyire aba no aba bɛyɛ dan yɛn nso so yɛkɔ akɔhwɛ aba bɛka kyerɛ ekuruma ne saa ɛna yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛn yɛnim ho hwee sɛbe ɛyɛ abusua no ɛna ɔmo yi ɔmo de hyɛ de n'abrɛ na yɛn nso nyɛ adeɛ a yɛnim sɛ nsutaman hene mmom na ɛyi ne nipa de n'atena poto mu eti sɛ kiyɛ di mu a nka yɛn ne nka yɛamfrɛ kuruma no a mo ma ɛho si ne mu hwee nti me deɛ a me deɛ menim no mmɛmmɛw ɛnyɛ adeɛ a sɛbe mekɔ abusua nim sɛ ɔmo kɔyi obi aba na mempere mentimi nyɛ saa enti me deɛ ma bible kora sɛ wobɛyɛ nwura yɛwiri wobɛyɛ hyɛ enti sɛbe sɛ mɛyɛ sɛ bi a menkɔnkɔ baabiara na megya fifideɛ na mehwɛ deɛ ɔbaa panyin ɛne sɛdeɛ ɔsi yɛɛyɛ na me nso mpanimfoɔ no adi kan mefrɛ bokyɛ wɔ maka nkyɛn deɛ a na mu sɛ ankɔ yie saa deɛ ne na ɛwɔ sɛ mehu sɛ baabi ɛda no me nso megyina mpanimfoɔ no ti ne yɛde yie atoa yie na deɛ medeɛ menim no no ka ho bio yɛfrɛ me Kofi Dima Asaamang hene chairman Chairman na na say chairman paa nyɛ chairman hene wɔ we pa chairman no akaduwa o de kas karu ni ti media menim ne sɛ meyɛ chairman wɔ hempi ti ba bɛfrɛ me so am sɛ chairman abɔne sɛ kwaha Obama ne yɛwɔ sɛ ma tie si so ɛkɔ so anoma fa wo bi adi machi sɛ deɛ bɛyɛ a ne ba korɔ no bɛkɔ no wotwa kontompo a ne bɛno bɛyɛ adansedi sɛ apa mene ne baeɛ sɛdeɛ na ɔbaa hema ka sɛ ɛsoma a ɛnyinaa me ɛna medi ani mu di kae na mafa obi adi makyi sɛ bɛsen kɔgya me na mekɔ no asɛ nnipa no wanka nokorɛ a wayɛ ma adansedi nti nsɛm a na wahema ka nyinaa ɛyɛ nokorɛ obii ne hɔ a asɛm no baa yɛankɔfrɛ buhyia panim yɛ megyina hɔ mekɔ no hɔ mfrɛ nsa kɔnso nkɔ hɔ saa ne nipa mmiɛnsa kɔɔ ɛkɔfrɛ no wama enti biribiaa gye ase hene nso so ɛnokorɛ ɛsɛm nti mekɔ no hɔ ne ba no kɔwieɛ no ɛsa somaa me sɛ yi mu bi ka me ho ma me saa ne ne kɔɔ ɛkɔɛ ɛhɔ na ɔyɛ sɛ na ɛwu koara enti ɔkɔkɔ so loto hɔ bɛba ɛhwɛ no anim a wama mede deɛ menim Asaamang yɛmfeɛ no na mede yɛfrɛ me a yɛsoma me a na mede medi so na makɔpa no na mede menim no Isoko sɛdeɛ wogya mpanimfoɔ no nyinaa mpanimfoɔ no wada ɔma ɔmo kyekyere mu sɛ sɛ bɛwada ɔma yɛnyina nkyerɛ ɔmo na gyase ne deɛ wɔ sɛ wade mo na yɛma afrɛ no apa no ɔyɛ loto mu anya kwankɔ na ne baba kwa wɔde ka baeɛ no sɛ bɛ na ɔse ayɛkɔde wodu kɔ ɛtɔ duma ma na anom adwuma no adi ɛto suo no nti sɛ wɔbɛfɛ no ntumi nkɔ ɛne kyɛ bɛfrɛ no so wɔ sɛ no ɔkɔku so no ntumi ankɔ nti firi no na yɛma wɔ sɛ na yɛma nso sɛ si nipa a wɔwɔ sɛ wɔde bɛkyɛ ɔman no nti ɔmo de mo nkɔ ne na yɛma kyɛ nti ɛyɛ akɔbi ahene deɛ ɔno wɔ sɛ na yɛma ebia no sɛ ɔmo akɔ so mpanyinfoɔ na abɔ mu 2% ɔmo ne sɛ na yɛma ɛyɛ busupanyin bɛba akɔkyi no ɛna ma yɛma ayɛ bia no ɔmo nfa ho ɔmo ba ne so ahene deɛ ɔyɛ n'afa mo di biara so ɔyɛ biara mpanyinfoɔ na abɔ pɔ sɛ ɔmo ne sɛ bia busupanyin ɛgya fa ho tɔte asɛ na yɛma apagya nipa asɛbi nti nam so wɔn nso ɔnkɔ na yɛma hɔ no sɛ na yɛpa na yɛma si ne ne deɛ ɔsɛ bɛyɛ bi mpanyinfoɔ nyinaa nso nkyɛnkyɛn mu nyinaa no twafoɔ ɛyɛ sɛbi abɔntene ɔhene ɛna akɔm
almost did you as I said, what do we do? Naima, I said, I'm from one friend, also uncontent, what do we do? It was about to he said, yeah, about you, I'm a never was that's the name of floors in the private papa. Was that the answer? The Bible promise you require the idea was not smart, chairman about change. Was we do to tap us to prepare the other check up way. Think now I'm training and train you. I said, I will try to pay CC the day. That's so. On another time, no one from the Nara. But the next time, I didn't win to us every day. Said to me, Asaamang, you are the mouth there. So, we do see one another say, I don't have blue answer the service. I buy you a handsome. Buy you a handsome. So, we can buy the other kind of buy you a ha. Say, I don't have blue, I buy you the pack. I must say, that's a one day. If I'm a map, it's a report number, but the next no, I'm a promise to be actually. I'm not going to part of them. Because I try you. So, once I didn't see I buy you a river and a dear. So, such a way we never call such a Julia or some have such a river. So, these are my mobile to one week. The Bible had a group of 7 can buy a Kabaka gets name. This one is so when you the way and the more one of the proof of what this is. All the more kind of local was able to see. There was a penny there. So penny the other way proof. When the cat to die, man. When the cat to I'm not about him. I don't see here. Says every because you know how one cat, then I come back home. I don't know, the time about was I'm from one was I just had a boy, and the more you do with it. First of all, the other Pama and Bokra. It's all my hold you. When I saw no, we'll see the heading of Sebi. Then I'm a baby, I'm saying something about I don't know, 24 the source of Adoma. But it is a one as a woman, or when I'm family of my vegetable. It's all we are, I don't know, man. I certainly do not want to study one as an about ham, I don't know, with them instead. Hello, Dauma. Now, style a warfare. Maybe be out of Dauma. By so a word there. Dauma, Mr. Evian. So, cow fast or crack for one time they have a track. They don't need Croye. Sanka said, Musuka and Baba Miami to be an enemy, be able to offer ya dear. Dauma, the Mijane of your penny. One a day I read a bed fee. No, they want some. Aba adi abidi energy wada my sis about him am a how can this ask babu treat na ujai no esan kra ko na ma ho man sa ba wa wo bi na no tumi ofa kutade tu him na abuja pani wo tumi tu him abuja pani for mo ntia se abuja pani nsi akonya abuja pani de se jama okra wo beton akonya no fi so ya bema wo che tie kafi asama santama ne pa wo kan abuja pa no gina wo ba ko ti ba bia ma mpani fo no na no wo fie no omno no hima chi alo pa hedwene ho ye fro kan ho so gina wo kontopre ba bia do be ko no e ho na wo de to o fa ntoma ne pai na za wa o kasa wa yi unipa wa wo obi a wani je na ho a wa kwa na kosre o se nipa mienu na asre se nipa mienu asre dia wa hima ne bi o kan ho so bibi na obetimi akasa na wakasa bi amana to hima so na otie ba bia wo ni hwe no a wo ne no fie na wasre no ne naka na do no na obere wo de no so a wo de ama wo hima ampene so a de obeyi no jase ne wo na obeje de ko na wo se no meji nko be de na ho nua no maka mo so to wo twan jase ne so ma asi a wo se wo frɛ me agire manko na nko be hekan na wa ko nsutai na wo fi na suta man ne obai the penny and now here comes me lawyer. Young Casa lawyer for you man, Hano. The do baby a mono, article no, and how the article no, a pomoa. Once I do baby no when you saw you one time. Whom had you, and Modiano so soon. Oh, yeah, Bushani, I was saying Mumrano. Now they are poor Mafiajo.
na yɛ ka kafie deɛ ɛmfa court deɛ no ma court ɔnam court na yɛ kɔɛ ne ɛni asɛm afei o san kura so court bi ama wɔn ato sɛ mo kɔɛ mo ka mo asɛm mo kɔ ahyɛ sɛ mo san fa nkɔ afei mo ka yɛ kura no high court na ɔmo di house asɛm a nipa baako fo aba baako ama na ɛdɛ ne etimi di wɔn na ɔka sɛ contempt nyinaa na contempt yɛ a ɔka yɛ efi a contempt ɛwɔ ne yɛ contempt yɛ nta kɛseɛ ɛna ɔtete aso ne akyɛw contempt na owu ano nti abuja pani wo kasa ma no a wo amwa ma fi anyo wo kra na wo sɛ no ade a ɛnyɛ a yɛ soso ne court sante ne ɛna asawa yɛ ne bia na wo yɛ ni sɛ amwa yɛwura da ma abuja pani ɔhyɛ aseɛ no a kyerɛ ɔde yade ɔnyɛ obi a ɔno kra wabrɛ obi a sɛ ɔsɛ na no ɔmo de ɔsɛgye si ne so di ɛno ano no ane fa na ɔsɛgye ne nkɔ ɔde pam no odi ka pam ɔno ansa tumi bia ni wɔ sɛ akɔnya ɔyema yi nsɛm ɔka ba pani ne nyinaa yɛ pɛpɛpɛpɛ mo na mamoa no nkonnwasofoɔ no ka wo deɛ mo kɔkye gyase gye kɔ na mo onipa no asɛm amaka mo ama nkɔgye bɛɛ dɛ mo atumi aka no asɛm yɛwura adaade asɛm a mo asɛm ɛnka ɛne asɛm no nso afa yɛwura m ne nyinaa ɛsan ne wɔfa hɔ ɔpɛ sɛ asomdwe banti wɔdaroma ɛnkamfoɔ no mpanimfoɔ no amfa ani die amma sɛbe nhyehyɛeɛ a ɛda hɔ dada ɛna nansuta mahene so deɛ ɔyɛ nyina mo amfa ama ɛkɔ a na ɔnko a ɔno ma ɔnkɔ ɛno a da biara anwa no ne konkuro no ɛnan fa ka ho no ɔmokɔ obi ne mahentiri mu deɛ nanso mesrɛ wo sɛ pampanifoɔ no nyinaa na ɛka ɔmo deɛ ne deɛ ne bɔ mu a nansuta yɛ ne kuro no mu nwo na ɛfie a akonnwa ne da mu biara no ɔhene ne ba yɛde ne kyerɛ ɔma ne ɛkwan so na ɔgye biribiara tom a ɔhene de akɔtoto fie no mu pɛpɛɛpɛ na afei yɛde ayɛ nyansasua na obi ade asua deɛ sɛdeɛ mesoso mesrɛ wo no agu wɔda ɔma nananom dodoɔ no sɛ abusuapani ɛne nananom ɛka ho na ɔma nkɔ na nsutaa mɔmfa ne di ankɔ no pamɔ mu ɔhemaa no nhyehyɛeɛ deɛ ɔyɛɛyɛ biara no gya ase na amu ankɔgye ankɔ nti ma ne nyina hɔ deɛ dodoɔ no ɛsrɛ no no agu ɛtie wọn na ɔhemaa no yie no Ebaso kwa no hima ni yenu, hima no. Ɔbɛnyi sɛ nipa sɛ na di gya to aba mienu. Ɔsi da ɔsi nipa sɛ mienu na di gya to aba yɛ. Yo yie no ne deɛ. Lo yie no deɛ. Abuja bɛnyi no wɛ. Sɛ abuja bɛnyi no wɛ. Ba akyɛ wo ni no. Bɛnyi brai. Etie. Ìjọba yìí wá sí abáǹtì ó ní nù. Ó sọ ní nù ọ̀dọ́ mi kúrú. Kutu ọba abẹ́yẹ sẹ bẹ́ẹ̀ ma ní maame ní wáyà. Ọba abẹ́yẹ ọsẹ abáǹtì ní maame ní wáyà. So maame di ọsẹ maame di yẹ dẹ ní yóò nù maame. Yadani Opuni no Unu yadani no So yadani bano no Ose no offers yadani do ma me do ni no No mo do ni no Etie yewe tie sem Yadani woni we Na no yewe tie sem ha nye bi Yadani bra ma me yadani Kuda ya dani sɛ ne deɛ ne abusu afɛ. Ami yɛrɛ ni. Eba so de bɛ ne abusu afɛ ni. Kama kama no so de bɛ ne abusu afɛ ni. Wo fa no no. Ɔso onim wo bɛ ka kyerɛ no ɛsɛ ɔba no no. Ɔso onim so onim wo bɛ ka kyerɛ sɛ ɔba no no. Ɔso bɛ no wati adam ni. So bɛ no wo no. Kana fi demi we. Ubo di chero we. Mama me body di chero, mama. Ubo body di chero. Ojo champo. Wo fa no. About oh no. Atu di.
Ajamfo, Adamu. Etie. Somebody also beat here, but that's up for him. They said, what no? That's what no, to beat here. Oh, I'm not sure you're a pedal as a whole, and some Kasa nanano yewe tiasa. Yeti wa. Asabesa. Yewe tiasa nanano. Yewe pa botia so hodo ti dey say na hawo. Media na me ti kan bra. Bibi na me be ti bia. Ati ono na ede be na wotia no pa, wo dey na wotia no. Wo bi bia tia no. Yo, I was even being a little bit, but and there were this year, walk up on none. Yo, and when you found away, see, when you found us away, Jazzy, about the nominee, Jazzy, in the day, Jazzy, I did have the time for dinner. Jazzy, a brand here about paying a union. About Jazzy, yes, a brand here about paying a union, you was some Tiano. Yes, What does it be, Tiano? I want to know him, right? Want to know him? So, they don't want to know what no. What's Tiano? Kasa. Famata for him. I come. Acho, mini bibia etia. Famata for him. Not a wood free, lawyer Jana. Mama, and you know, I'll come here. So, when you get that to leather, I'm not moving for the Nassau University. Lawyer. Come on, I just want to know. No. So, no. When I bet to the farmer at I want to hear don't know. Also, the two women I want to go with Tiano. Come in here. Kasa. Mede ma ukakona edwin say wo de ka. Emreka kreya oba ya ose oye otene. Omudini si so say oyene. Was started when we are in secondary school. As I see, Nana was trying to a school development in Kansas. Oko Chas as a half, so over 20. Maton and answer over 20. Oh, Mamma, oh, let's see. I was a Opemsuo. Kadia waya etiano. Ebi se no de one ton. Wo kan sama wo because utu mrebo chesi. So, oya ni we etia to de bude neyi. Oya ni we etia to de bude neyi. So, anka wo ko ye de fan kasa. Yes, and cow, oh, yeah. We don't forget. Go ahead. So, one was the win or him, you know, you are not paying more than a custom. Or the same one was away now, you know, I will be also to be busy and don't want to go soon. People, some among sir, smart to sir. Since they say, who paid for it, so we know him, you know, and I'm saying, say, a very ready one. So we get to another, you know, very ready to win the costume. Some paper. I know me on your way. About my money on the Opemsuo. I don't believe I say Opemsuo so many person. Why don't we do? Joe.
So, You're a Casa. Asaamang. you was Asaamang. 8 years. Opemsuo here. Also, I don't know if I should tell you. Onua ketewa. No. Owo tumi so okasam de Asaamang akonya ma wo ya obi antini kan. O se no for should tell you because o tumi ka so de Asaamang akonya ma se be ni ba special. O biara de tumi so de kasa ho. 8 years. Ya wasa mudi ka ati ase. O se de somebody ka ti ase no. O si we na mpeso o tra Asaamang obi enu. O so we na me be trans Asaamang. That's what I can we are obi enu tumi bi. 8 years. Ntita hene wo ba no obusa ma de ase we na mpa minyi ano. O se se be ono ano wo fa. O ba busa se wo fa se we na me pa. Oni ano. Ye di kan no. Se de di kan no. Asante ma ase. So kana se be asante se pa na chile mo. Na wo be frɛ mu akɔ no atwa dwan gugu nsambo so won suta. Yo. Se ma siesie mu dwan nim se ma frɛ. Afa mu kɔ ya wo bi aye de obɛ. Wo ohima no kura se mu hu se wo anya. Na de no ankɔ no ankɔ bo. Yo, se se be na suta ni be frɛ ma se montam. Amo no twedwan. Ego so se montam se be se yero ala mo ya apre so. Na ma kɔ no so ohima kɔ bi ko ala ma kɔ bo na ma de. 8 years. Adman san ko na ma wo kan chere. Tana na wo siesie nte ko oba panyin de wa ye nim. Yo. Se se be ko na suta ni wa mo bo se entem. Wa ye from de na na ma ka se ko no we no so. Wa ye bi eni mo ho hwe. Yo. Eti yam pre de ekoko na de wo ko. O se yam pre de koko. Na de ko se be de ni ko so ko. 8 years. Oba panyin no so tie bia munya mo gitum se ono na oye mo ba panyin no. So ba panyin so tie biara. Sabe na na ko dua no teso. Ono ba panyin. Na chese mudi dibre bia man, mudi tumi bia man. Na sampa fie de tumi bia hye nsa. Mudi na wo mu se bura. O so no. Eti na ma me no. So ba panyin no. Abusua panyin de woda abusua ne abrewa na ntam o. O se abusua panyin de woda abusua ne sabe. Na ai ma ne ntam. Edrusa akonwa to a oba panyin na wotumi. O se edrusa akonwa to pe. Oba panyin na tumi no won nsem. Obi anfa nheri tim se abusua panyin wotumi sen oba. Obi anfa nheri tim se abusua panyin wotumi sen oba panyin no. 8 years. Wonne ne wo fa se na ye tra dem ne. Se sabe ba panyin wo frene se be no wo fa se be ni nua. Tra dem se bia da to se na na se be ye no. Na mo kan ye se abusua panyin wono akosra akonwa ma obi. Na so abusua panyin no ono akosra akonwa ma obi. Na wa woda abusua no wadi obi ani beda na oba panyin ne ka so wa wadi atum. Wa woda abusua no ko di obi ani akosra akonwa no beda na ba panyin e ka so ma wo be atum. 8 years. Wo pa ne kura che mo mfa ba bi nkoi. So sabe wo pe no kura che ba bi. Na wo fa ba bi fa ko na ka yi wo ho. Na de ani oba panyin ntia se odi onim ho hwe ko. Na ka no ba panyin ntia se ka de onim ho hwe. Na wo tu no fo se ene mienu aba ne fo ani hwe ha mamia. Yo. Ta chire na ho. Se sabe na wo tu fo se mienu aba ne fo ani hwe ha mamia. Ho so na wo so wo gina. Na di na ho. 8 years. How did you atwa akoma no obi so foforo aba no opo. Wo so de mempre. Wo du atwa akoma no obi wo fo so aba no so na mpe no a. Wo so de mempre. Na kro no wo. Kono ewra de shonsa. Na utu ko twadwa so atu Asaamang baba. Na wo so tu ko twadwan. Mo hono no dia mfata. 8 years. Ade satama na ne basa. Ade no. Ade no. Se dia me no. Na ya makwa na mpanyimfo am wakonya ehente yanko. Na mo maame no mo tesu asi hene no kura makwa no wakọ buzaza bro yatia ya no ndatia ne atesu asi hene. Na sabe wo ko so panyo ya sade we na mo maso mo mpanyimfo no bakọ se akiri. Se de dem panya kale ya ho de gina. Na ka mo maame kwa mo so asi no kwa makọ no wakọ bisa no. Tana ma yeso wa yiri pa na so bia ya anti. Ebi odo be brete sei. Wo yesa. Unko ba no kwa no fa nko su ta hene we. Se mo kwa na se kwa mo kwa mo ko su na su ta hene we. Nya santi amane. Se enya santi amane kura. Ame me pese mon nya mon no sumtina me. Se wo fa su ta hene aka na nka mo twa fa so ayi. Kama ka se monko. Se na so be yoro na botre. O se kro no mo dwo mo na na tsana so dwe mu. Na ka na su ta hene aka. Mo to fa so a. Kene ya ka mo nyina di be ba mo. Me fa kama pa mo nyina mo bi nye hu wo honso. Wo se fa mo ko be pa mo nyina wo se. Obia so timi nya we o. Mo ka ko mo to jeje ho no. Wo ga jasi fa fa ku da de na wo de. Mo nya. Afa to ba bi. Ti a wo hene kasa. Yo. Me pa so ndwe Asaamang o seche
So Asaamang no such thing. O seche wo ho. Oh no, what do you? Sa na mo kra o sisi mu nyina. O sa na nsem basa basa. O so se na so wo no sa na ho so basa. Ni na na ndi echi. O seche sa. Oh. Yo. For we a chair baby oja basa ma me kra me bufu say of pa ni nim de ni say na ye. So se wo ya se be de oja echi se basa. Yo ko hu ni say papa say na ye. Number come my crew no for Bamon Bayan. Wait, now we are paying all to me or this in. Since I be a bar, no one able to be no for Bam Sabi come as someone. I was going to be so saying. Gabby, what be a BB sending Tim was and remember, and yes, I net you won't so be all come as at Bang as I say. So be a BB sending Tim was your penny to me, and next Sunday was a normal. Penny the only about penny for more penny for a moment of your penny in the Chakabia. Or Sister Money for the money of Sabi was a penny in Chakabia. Money was your penny number. Someone was a penny number. Or he didn't know about penny and Kwana money will move. Sister was no about penny, and I said, also. Now, penny bam what they are just were Bob, why a domatia Cunano. Was a penny rumba on the air. That's a Sabi, why a domatia Cunano. Then no, Moyende. Moye, I tell you, Moncache, yo, sit there. What the one go, what's it? Mamma who's had money you cry. Now, and your mom got away. I've got Monana, where you know, Monquacano, Namoano, Namacronum Pajama, what's it? Sit down, you know, and I'll stay on the Saturday. Monco, what's it? That's a